Best say mode beche fidie ne de adwuma fe na brand waso say ye bedwam so kase no ye de esom wansam na do so pa do so me kase no so na say ya to ye mbo ase na ya boabo na de obetie no bi ene say Western North Bantam no FD mpedifo wa kwasesa ne ma hodo bi osusu say aseye ya wo mo ase ni nyina sanso na samso no onsa dade de o mo de je kwa ho se koba se hia bi pese munifa so na age no crash barriers no so odri East Legon so under bridge ho de no manfo chire manhwe no kwa na de nkwanhia ebeba waye kenso wo mo de 2023 wasi result no aba abontin adisuafo mpem nan ha nwotwe ne aduoso nwotwe na wo mo nsanka wo mo de we ne nsema hodo bi nam de somo se bedwam so kase DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook ne Adom TV extra wushia me a frame anoche wa ba ajwase wa fi nsem ne ntwemo no me de to so amount Western North Bantam no adwuma kwa ya paso nhwe enro ni nuane ho nsem so Food and Drugs Authority wo mo awrawra bia ya hodo bi asusu se nneema wo mo ton no de ye di akoyi mu no ne bre no aso ya aseye nanso sa wo mo ye shops ahodo eguso ya wo mo ton mo manfo kanka bronya bre ne senti wo mawurawura mu akoboabo ni nyina no ase no se be ya bronya bre mu enkofo aduane die mu awudro food poisoning emre o manfo mbedi se nuane no Benefo womo Food and Drug Authority womo Western North empatem akọ shops ahodo mu akọji enuane ahodo efio manfo ensema sa enuane anye papa womo etonde mo manfo edie enuane a womo agiye womo hyini nina Northern Regional Director Emma Food and Drug Authority Albert Ankoma enam anamoya womo etu yeso ede futuo ema manfo se bronyei womo nya hweye ewo niema womo eto efio manfo a shop mu Nemano yakani na buma is about 3 tons. Na 3 tons in Nemano yewo inyane ewom biti say yewo fake schnapps, fake aromatic GH aromatic schnapps ye CZ from various shops. Bronye yi enye dia yebeto nuane akoyemfie yebeto drinks ahoro yebeto ebia biscuit ahoro different nuane ahoro yebedi ewo fie. Yes, stress ye twa yenya botre ne hwese brofo ewo ho brofo no ekire yen kwan po a ye betumi a store product no Sehwiwi so municipal environmental officer enso ne Adom News nsentwofo etwetwe nkomo no wodi tudwa se anamoye wo mu etuye eyade papapa na be ma omanfo ada won ho so ewo niema wo mu to wo bronyem se oba food hygiene and I say food safety ha we nyina eka ho amanfo nyina na timi akosku a omukọ akotọ aduani a ombetimi ahwese anase ombehu expiring date no ewo so ntini brano no se Food and Drugs Board for etimical stores se environmental for etimical stores ema yeko yi sa nuani yi a aseyi a mejidi se yebebo amanfo ho ban isa ne se sa nuani yi a aseyi wudi a ebema oyare Free Western North imagine ewo East Legon ha na wo mu efa East Legon kwan so de nam ko under bridge ko Sprintex no one says o manfo anase mpanifo ya kwan ahodo abia ya na amena dada nchenchen no wo mu de enade bi sam ho de friend say crash barriers se ko ba se hyen bi tifa so ne be mu na fa so na se akwakotwere sa adade ne pe na hyenkafo mo fa sa akwa no kire mu asa na de ne eno akora na bubu ne sense ho mo anhwe yi hyenkani bi etwi hyen na nani ada ho pe o de ba konum no mombeje shenkani kwano mpanifo ahwe anye mfiri ho a eno mombetumi de nkwanhia ba ya mane boni prince wusu asiedu ene ne omanfo etwi hyen fa sa abiaye ho no atwetwe nkomo bia mejine eye East Legon mechia eye underbridge so free East Legon na se wodi weni ekire Spintex road a mechia yi a no dade yi a ewo ho yi a eye fita yi a womo ede kokko asensan ho yi sa dade we Brofo kasemo mo friend say speed height na chese ahyen bi e ba ahyen no eye atintin say eye articulator na wafa load akese no sa ahyen no wontimi enye den emfa sa dade ase na nhwehwemu a Adom News nsentwofo ye bedu ha ye de yaso atuto form ne chese sa dade yi efiede bi a etwem ana ahyen bi e de bepem dade yi enan ba akoma dade no ate etimi no kase de dade yi esiwei ehenhan ho a ate Abrebia sa dade ebetimi eyi e de atofom na se koba ni se eyi tofom na se ehyen bi etwemu a na ekobo so a na se nipa bi mu kura etwemu e wo kwan so a wo mo ebe ne den
yene ahyemkafo a wɔn atwam wɔ ha bi edi nkɔmɔ na wɔn nso nsɛm a wɔn de to Adom News nsɛnkyerɛfo anim no moma yɛntie bi car na ebunu but car ebunu no ebetumi atu car bi so na asɛ no ebɛbɛku nipa no sɛsi a deɛ ɛyɛ no ti sɛ mbɛ yi ni nyina mo wɔ hɔ sɛ de deɛ ɛyɛ hu na wɔn tena bɛ hu sɛ Ghana na sɛ yɛ adeɛ bia ɛbɛn maintenance na yɛ laki yɛ pɛsɛ ade no kɔsumi hama saa fi hu sɛ wɔ sɛ ntu ano mo wo hwɛ kwan wɔ sɛ very busy we ba nti we sɛ na kɛn sɛ mu yɛ wo interview pasa ɔmo bɛbɛ yi ɛnɛ na ɛsɛ ɔmo ma advert yɛ mo mankrɔfo ti aseɛ sɛ wo length ne sua wontumi mfa because yɛn nyina na enim sɛ yɛn length we na ɛsɛ yɛ de fa ha se amani boy me a me di free East Legon ɛkwan a ɛda ha ɛde kɔ under bridge me din ɛde Prince Owusu Esiedo Adom News Yɛmfiri hɔ ne yɛnkɔ ngomasuamu nsɛmu na wayɛ kempanifo kyerɛ mu adesuafo a wɔn ɛtwerɛ 2023 wasi no results no wɔn de provisional one aba abɔnten na wokɔ abɛnfonten afi de kɛseɛ no www.wayekgh.org a wɔsɛ wɔn a wɔn ani abere pɛ sɛ hwɛ ne mprempren ya no ebetimi akɔ hɔ no akɔhwɛ na mu nkyerɛ mu no wɔkyerɛ sɛ adesuafo mpem 9 aha wɔtwe ne aduoson ɛwɔtwe 4878 ɛna wɔn ablocke wɔn results ne nyina ne sɛ mpedifo mo akadie bi ebebo mo matworo saa nsɔhwɛ no owie no wɔso de akadie no saa ma school ne bedru mpedifo hɔ ɛno mai saa so na adesuafo mpemiensa ahansia ne aduanan so 3647 ɛna wɔn de akadie bi kɔ exams hɔ anensɛm fatenti wɔn atwa wɔn nkrata mu na John Kapi head of public affairs ne nkyɛmu ni as for school candidates no afena wɔn results number na wɔhwɛ ye register 448,674. Now, yebi exams so now or more or much 445,270 or much exams no. Now, we share a results okay. A be why they and Santo so been so ye trim and a bit so ye that's so share or more. If there's any merit, now either say between one or say you be release the results now. 139 candidates are or more the entire results you trim and 3,647 so almost subject results and no you trim. OSHA for all the course subjects and Colano ARD percentage increase in terms of performance no ekostro ye de ensa to be 4,280 plus 1,005 bears 5,285 candidates ye de ensa to mo results ye nhwemu into at least omokoji upon especially with the phones and ebia o share ne scripts now or the abroad now be say be assistance be abamu e be so the artificial intelligence and a year juma the phones no examination halls were now akotwe a type of questions now there is responses come immediately to show to me who said there's a clear indication say use AI and also the Yɛmfi hɔ na yɛn kɔnsɛm foforo emu Agnes Yorsen ya baba wo mfinhyia aduonu nsia na wanya kwanye kwa Evangelical Presbyterian College of Education ɛwɔ Ambedjofe na sika wasi wotua no 3,451 Ghana cedis 50 pesos na sɛ akakra na enka ne sika no 35 million na wonya esanso a people teacher ya bosumiso a 350 cedis per and when you senti when Adom Kasia so at the 2 aboafo ne adofo anim se wo mo ano se bia ne suku no obetumi akọ enye suku kwan ewo Evangelical Presbyterian College of Education ewo Ambedjofe na wo se okokotua Ghana cedi empemiensa ahanan ene aduonum baako achiripo aduonum 3,451 cedis 50 pesos sebeya obetumi akwakope bachelor's degree Agnes Shemu a people teacher adwuma waye no ne Ghana cedi ahasane aduonu 320 cedis a wanya afri mu no na wodi akwakotua enema ewo ne prospectus no esoka. Actually, at the age of 13 years, let me cut no benching. To me find so I am my grandmother. Me turn in chami call JHS no. Na neba ba ko ni nua neba ba ko kasa dia opesa Badwam no ne me akọ secondary school. Nti me ya me kwa nchen oyo market
na yeton ade nti me ko school me po na maba market na pa na makọ schedule na makọ school account ye po na maba fie nti e course no na I say me we school no so I say na nheda nko ye me mapomodin so nheda nko ye mame chiri say mo boam na me ko school ni wi a me mo bo word na me sia de na ma pass actually mato me prospectus no ni na we aka me provisions asa Ghana from Badwam na me tia me admission fee na ewi so me ntimi anka mabra bona be stagnant sa obi bia wo pese wo boa Agnes Yosen emanitimi to na adesua so ebetimi ede ne sika anasa ne moa afa sa homatrofo yi so 0243349733 etwe mobile money number 0243349733 edi e woso eye mata crental akwa na ebeda nase Agnes enye suku kwan ewo Evangelical Presbyterian Yena Agnes nsem yisu na bedwam so kasia mede so mo mefa ne nyina ensi wuhia me a e afreme anoche wa ba ajwa se wa ye dan ye ho aba ye ba da obon krata pensem mu online portal no eso nsem